enema na abego no munti ena mpanyimfo saa nneema we nyina aba aduane drinks pastries sanitary pad biscuits empaboa entale school uniform just enema bebre ti wa be kasa unya bi afa ya hwe ho na school atale hyew no efe eyemono kama ewunya se ebe ma obi ya hwe ma mu nipi de ni school atale atete wo hwe ne na ase ne mpaboa enye ni nika enye wo mu ni ya be ma obi enti mesra munye di na yenhye dwumedi na se na enema mpanyufo di aba no yenche ni nyina fama mo na mukofia makoka kire mo maame ene mo papa mo. Veleshia Foundation ayeku a ye maame enua ba ye bibia sister Jubi kete Holland enowo na ebrebia o free Holland no beba Ghana no wo hwe se obenya nipa bi aka no ho na afi wo mo abeye emwa edi ama yenkwada yenkokrafo kunafo ene obibia ohia emwa na ene ni suku okoye Methodist oni afoforo bi a won so ko school ibie wo madi kan ache ni oma ne kakra ye afie twam no ne wo ba ye no na wode ebiem asaba na ne kwade de ye sonko ene se emma no a wo mo wom no a wo ma shas ye nyine pieces for no no se da bi yem che wo mo sanitary parts fi se wo mpanyin kura ka se wo behwa aboa na wache sanitary pass akomia bebre enti wo be che bi ma wo mo na afi wo mo kire ma no nkwada no kwan ya wo befa so a sanitary pad mpo ye yusu no na wo mo behunu eye efe ene so ene ye pa ene ekoso school no Methodist primary school ewo Asante Mampong. The last time you know I soon kola no nti no ya ka say ye pam school uniform ama wo mo e ma yetike wo measurement nti say no school uniform no e na ya to e dia magia agifo mo so apam e na dia ba empaboa usada na e ba e bi mo anya mpaboa nti e mpaboa e na e de sanitary pad so aka ho ye say e ba educating kola no a kire mo how to use it akrebi wo ma wonim nti say e bi enema so e de e kire wo mo na e ba ye no so no e say mo aduane ne drinks ne no ma no mani atimi age ya kakra bia nso de bia meka no enam say ye first one e de to so no ye classmate ba ko yo hene fe na wo sage man wo kumase otumfo na pani enti ohun ye na ofre me no so e be sponsor ye go contribute to it say be ya ye betimi apam squatare no enti madaba ko so ono so Amsterdam Pentecost Deaconess fe na mama Agata ono so ehun ya na ode sanitary pad ma ye say ye fam bra na ye ma bedicate wo ena me no so no me every time bia no me hwe nkwala nti bibia e de ma nkwala na ebeka no na me so my imagine say me bre so me class me school dada ko nti wo hwe a wo say biscuits ne ne ma na bi wo ho no ma me nkwala na de ne kai no na me de bai na no krenya me anim ni headmaster ene na teacher for wo mo chere say omani aso ena adia Veleshia Foundation netaye edema school no saa na wo hwe afoforo aka titi wo mo ko school o Methodist na eyade bi a afiye nyina ye hwe se obia betwe dani akohwe ni school headmaster eche ni so esrese wo mo ma fa school num da no ebraso so wono be ye moa say dia wa ye die eche bro so woni na osei agman ena edi gbai amano awie peye ena wakaka bi kan mama Agata nso eka ho ena school atare aye eche is almost 150 eno ho sanitary pass ebio empaboa entare ahodo a wode ebren kwala no okohwe aduane a wano akora nso esi ho a wobechicha ama nkwala no a kire se ema adisuane adekire kora eye anika keke na ade ba ko a meda nase na mada 1984 year group nso ase pa ne se mahu bibi na ade na mahu no eye manika pa because I'm a teacher omu teacher ba ko baby omu beko bia no teacher no eka wo ho mu invite no ya omu ede ne ko ede ne ba ema me enidaso se me nso daache
me kɔ retirement koraa no a masuku furu a ma kyerɛ wɔ mo ade pen ebetumi invite me e de ma kodwumadie bi a ɛte sɛ yie nti sister adwubi kete wone aboafo e kan ho nyinaa no yɛda mo ase wodwumadie a mo adie yɛnam Mampong FM ene ne TV eso yɛda mo ase ɛsɛ de mo ahwere bia no Nyankopɔn ɛnhyɛ mo anemu ɔma mo abusua enye nkoso na yesre ese obi bia obetumi aba Mampong Methodist Primary aba be yemwa na sukuu yi atumi akoso na adekire ne adesua aye eyie pa wo sukuu mu ha no yani ebeje ho pa enkanka eye all students ya ewo omo afa sukuu yi mu pen Mampong Methodist Primary ene ne middle or GHS omo afa mu pen enti adesredi ayede esre obi bia ka na koma ebia nso se obeba no aba be yemwa no yɛda saafo no nyinaa ase se empo aka wakoma so be yemwa saa nyame ni ka akora nhyira wo ansa na waba ha